Madam Katri Clinic di amao. Madam Katri Clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biasha amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biasha amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biasha amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biasha amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biasha amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biasha amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Right, yama yahefo akwaba na yama obibia mo enehwe emfamra Kumawood television so ene enyumrei adomna dom ye ne susu biem ya san hia se bakofo ma ene eyapomoden komotwetwe a yato ne den se ma wonkwa ho hia wo enti dwumadie so no yato din se wonkwa hia ma wonkwa ho ehia papa sene woma wajapade ho hia wo sene woma wo ka wadan enema adwuma hodo a wo wama abeye adesoa ene dadwene edema wabrabo no sa ena esese woma wonkwa so ho ehia wo nipa bia no ne ehwese wo hwehwe wabrabom ene se obenya enkwatenten na nipa bia so obetimi anya enkwatenten so a age se wahwe nipa bia ne ye kwan ahodo ben so ene ebefa na yahwe nipa bia ne ye abra yare emeche yen na enkonkofa wuo emfa embre yen eno ena ya woda bia yesi hunkonwa eto nsafra kukudam wona wonim de ewo apomuden mu kwan a yebefa so a yebehunu kwan pa ebetimi edi eye enipa bia so nkonim afiri yare ahodo ho eno nti ene yeto nsafra kukudam doctors mpanimfo a onyankopon adom wodi nyansa ene nimde ede adom wo mo so momra na amoma kyerɛkyerɛ kwampa yebefa so ama nipa bia no afa ntima pa ede afra eno nti ene soso yato nsafra Madam Catherine Clinic doctor panimpa woda clinic na no se womra na one emra medi nkomo emwa yema yapomoden enwie peye emfamayen ene soso yene Dr. Anas ena yene no eba bedi enkomo yenim se yahefo ade beche ye bre ne kokakra
enti ene ye bon buga enti frewunua bi na ka che ne se ebre na so DJ Lofty aka Francis Ade ohun ya transi ye ne Dr. Nas ye di enkomo e dia fa ya pomoden ho enti wo so tuna TV no ho na age wo chefa enyema bi ye secret e wo nipa pomoden ho a wonim no ye ba ne ba bede na di e dia kyerɛw na wa ya hwɛ yie e ba apomoden ho a eno nti ye say principles of health enyema ene akwan hodo a esese me no mienu ye hunu ene ehyehyɛ ya hodo a eda nipa pomoden ho na etimi aboa amanyema etimi akɔ kama ne santi Dr. Nas wa mema doc akwaba ya enua na bibia bokode ya me adom na mo so adom ene mpaebo ne ahwe ye nti ho ye papa doc last week ye se dwumadi sonko ase kra na ubie ye ni won ma pii ho ye wie program no na nipa efre doctor ya di o doctor you very good na he fa doctor wo bebre ene so ya say share biem doc last week baby a de ye nkomo twetwe no epem ye no menim say this week o de ye to aso na yakoye nim ne ehunu kwampa nipadua no ebetimi afa no ntima pa e de afra yo ya da se ya de enchia so be ma active na ya sere otumfo nyankopon se o ma ye dan no yenya apomden na botaya esi eni so no intimi mram intimi sanka empanyifo ka asem bi se obi benya wa na ye yare free yare yade a ye bonsam a eye entwitwa na mu manipa nipa ho nto no na nipa nya kwan enye de wo so oye se nyamesom kwa na opese wo som na se wo ntia pa wo ntimi nsom nyame opese wo ye bia ntumi nye se wa wo ma wa npa pomden a oba no wa ha omo kire se unya pomden no wa ye adwuma ahwe omo wa nhwe ekura na wo no wa se abeye asodie e dia ma abusuan enti e wasa wo ye wa fam de obetimi bia ya wo yare ni bi ha wo ye ya na ba okay na unhunu de ye bae na so no wo mom de men jijindem de wasa wo ye bia no ye last week no me kan say de di kan no e wasa obi anya nimde fa yare ho sase onipa da sani bia nya nimde e de fa yare ho ade bia ni ho a ehia wa asase so a etimi ye wa bra nimde nka ho enti oso bia e ma ne hia no enti na yen ya so e say no nimde a de kyerkyere enipa sebe obaya ahwe ye e ka ayare hwe ne ho I see e na uyi nimde ni free ho a ho I was saying nipa bia o ma ona ye ntinti awa yare sabia okay e che say nipa se de nyankopon bo nipa no enwa won enti eduruma bi ana ade kito bi na ekofa asema brawo te utetete ho na ontu ana mo nkwa yare sabia man krofo a ye o madwuma ye nhwe nhunu sa ade ewe ne gina bra ne sai na ye moawa eno no na wo so wa moa ho aha enti o sa o ma onan ntintia ewa yare sabia aha eda foforo no matimi ahyeda akirikirem check up ayeye na ho faso check up pi no kwa no na nye check up o yare no ya na ahya ase wo nipaduem na unimu nti no na wotete ho doc etoda nipadua no ye nipa no enya asode ne yeye se yenim sanse minim se doc yare bia no according to mo doctors no nti ne ya kire no se yenim no ne simple ne nkyeremu tiawa ne se said the water that and so who sacra kete and fed agro. I see. Your friend be prodrominal symptoms of disease. Okay. I just say yare no said nyame adom ba ko de bi ni pa say yare akese be ni pa so bon kai. Yare akese no se ba wo so nko a be bon kai. Wo be hunu e woni padua no. Bibi ti say sichire yare. Enye dako na crib no nya sichire yare. Ah, chance free baby. Enti say bibi ti say bi malaria tontom kawa 3 days no nya. Ana bibi ti say cancer. Enye say 1 day crib na de bi abefun ha there be. E chance nkete na e bon kai. Enti bibi ti say abranti bi a oba me ho na say o say on the ho na say bi abegu ne ha ba bi. Na on chase e no de bae. Ya hwe mu no na le brebo ahya ase a chese na dwuma no
eye basa ne senkyere ne ba ko no senkyere ne bi no enti wo de offer ne sense ano akoto nkum bi aye na wo de abesrasra so wonim say oh we de eye nsansan menya ointment bi ana nkum bi a metumi de asrasra amanako obi kra say o say ase anana say meti pie me kakra wo so yes ana wote enti wo say oti pie o ho ana say oti pie o na eja entratra ho akwa ya resabia ba ko a na say no anko na beto manim e ko wi akire na akola no akola wodi be mfie dumiensa 13 years efe no asha ase etwa say na e pobi asha ase develop wo nadwenem nti awsa se ni ti na ne mama ama no para oh na say de miti sa oh na ka odi kind ne kwayare sabia ma adokunu adekodia potina ahwehwe ma ebia nketimi so ano entem ansana ayekese na yetifie na self medication enti we no na me de kire say yare ne ana asha ase ebon kai wo kwan bi so na wunim nti na wotete ho no nti o se nipa no ma wonan ye ntenti awo ayare sabia ena me kire say wadidie ehia pa adidie no ade bia obedi bia ne ho fa so kwan a fa so a odidi no wadidie mu no ade bia obedi akọ nipadua no mu bia no ewo nsusuanso e de ma nipadua no enti ye kirikire bi say enkola ko square kire mo ade bia fa no 6 food nutrients I kire say aduane a obedi no ene ma ahodo a ewo ma ho won fa so ma nipadua no ene fa no nutrients okay enti ye kire say be de carbohydrates crofotide for starchy foods and them say crofopin in bag emo bayere no me sa ne manema no ye kan ho asem say no mani pa ahoden e obi a onya ahoden dwuma pii no e susu di sa ne protein no me ka say meni o carbohydrates na di but e mane mmoro ni nipadua no hwe ne so kakra bi e na ye kan protein ho asem protein no ne nya free enam edua kosua no mne sa ne manom no protein nso hia pa eno na ebo nipa no ma onyini te me kire se onyini wi a hia protein bebre okay kakra bi se mofra no ne hia more protein se ne be ya obetumi anya good growth that's right na ya na body no reproduce cells no ewu na asa reproduce all the time and you know and I will be phone say kakra no say I body na reproduce for okay enti uhia protein ni bi ted be a cell reproduction no ebetimi akoso kama okay na only protein enam titru enam na obawe no ye protein kwa na wo there be sade wo na cholesterol na ye kan say cholesterol de ni pentinim ne de keka ho nyan dodo na afri nam mu nti say o we nam na o ye o say na e chobeta obi kra timi chibom o takusia be fo ebom no Japan waka ho wo de agunu ni na jobe 8:30 na wa Felix or did where sa o payare na ma ho enti protein no me chere say match sadaka sana nutrition for no actually say okay that could over here no na Madam Katrina da mo de be see ha no ma fa ma ho MCB ho e ma na de ba mo fa ye di nkomoko no be fair baby a ye dro no nipa no nema na awudi no ye wo group bi friend no vitamins okay and then minerals and also na dwuma ye ne say e boni pa ho ban free are ho okay na no na Ghana for ye wo ho problem no so e kire say vitamins no and minerals no the way near na kire say wo ahoden a wo say wo ho nam dua ni nya na ebo wo ho ban free yare ho no wa fa ma no onam no e wa asrafo soldiers system bi a nyakopon e de a show mu a eno na se yare fra bonten ba ekutia enti se almost no de ma ma hoden no ene ne sa ade eno pa ne apomden no I see anya na aduani mu no ne pivot en kan say
ni simpia ejina so okay enti na saa de we no so hwe madam Catherine hu say ya o say draw kodu yeah bofre yeah anka pe abrobe yeah saa ne ma no na ya yi a vitamins and minerals na nya free saa enuane a ye di wa abra ye noa no enuane a ye di a ye noa no ha ebini ne ye da madam Catherine ho a ye di eno ne ahye da yi de aye madam Catherine no okay nti we na dwuma eye ne say madam Catherine no so no ma ebo ho ban free yare ho I see nti nya saje sa wo yare ansa na wano nti wo hia se obeto bi asifie na se e family use I say e ba first no enwum bi a ye panyi for no to no say madam Catherine oba nom be ma nom abofra nom opanyini nom so bia no te e abusuan chamfa exactly na sa you know fruits no enuaba yeah and vegetables and also there and no na ye han atoto so de ehia pa na so ya na yentai ni yentai ni nti na sese sa de ayemo aboaro ne fa nya duro no na etimi abo ni pa ho ba efu yare ho enti so obi a senka de be pa ne se wudidi a I was said the bia udi enuaba ba miensa enuaba ba miensa ai the bia e bia bet menya ka ba ko apple ba ko e bia kodu ba ko okay every day I was said what it can what pian na ba ko na han bi nso a and also no ubenya e bia ai han ne atoto so de no ebia it's cabbage and lettuce carrot okay tomatoes tomatoes say no what idea ya now your bema won't nya prostate problem so deep from color be ma cha and the man may be woman tomato there no o tomato no enye kan one no o ka tomato ya edua ye twin wa yi wa mu yi eno ho asem na wo kan na ba hihye mu twetwa no yi na ba na free okay enti saa ne ma na ewo oman mu ha ye mu no eno nso so na ye nipadua ni ye ma nipadua na hoden I see carrot cucumber green pepper jene garlic me say dem ye na enim no saa ne ma na utimi twitwa na wore one friend see just one akura utumi we ne raw saa niema no ehiema nipadua no teze onipa da sani bia unya saa niema ibi da bia all the time wo encrophobia was asase so from naturalists almost I want my drink chera omo echre fa kwan ni pa fa so person omo chere say yakopon bo Adam and Eve to eating through no aduane o de ma omo a eni nuaba okay ene atoto so de atam na wadro ni ho na ni wo ma ejakra ni ho ne akono ade enti omo no ma dwen kire ne say saa ne ma no na nipa wudi a ema wa hore na no na nyame de ma wo okay omo kire ma ka say aduane aya no akora de ayo how de nipa dua no omo pese omo kire say wodi si ja so no wakum enipa ewo nyina dead food na wodi no na aduane na uti free dua so ana wodi no ende enkwa wo enkwa ade no enkwa ewo enti ano na awo se wodi okay sa ankrofo yi adwen kire no omo say cooking is a crime yes cooking is a crime enti ano na ma yare no omo adwen kire no me ne omo nya adwene okay na so ne fa baabi no ne omo ya adwene e kire say saa niema no ehu hia se nipadi okay na se de na wiase na ya nipa nya adaje for saa niema no entina we no ya boabo no so de se untimi enya bi ni all the time o de no madam Catherine no mojadro ahodo bi nso a eno so atitititi saa okay unya saa mojadro bi na sa wonoma enyampa obati akọ doc nya wo kan kire se obi hwe enumere we na se ne wa kire se ye wo eniema na enuane ahodo a nipa hia ni hia nipa dua ni hia all the time
ebi ti sɛ bɔfrɛ mu anka kwadu ɛne ade a ɛsɛ sɛ nka dako bia no onipa bia nya bidi sɛ untumi afɔde na wonya na saa da bia madam Catherine tonic no ɛyɛ mojaduro no a madam Catherine fo ayɛ no saa nneɛma a ɔbobɔ din nyinaa no bi wɔ saa madam Catherine no nti sɛ wo bi wɔ fie na sɛnea nka da bia wobɛnya kwan edi saa nneɛma no woanya ne saa na wano madam Catherine no na saa nnuane nnuro no a saa fruit no de bɛbrɛ wo no madam Catherine de saa nneɛma no nyinaa ma wo ama nipa bia na fa ne ntoma sa madam Catherine no kra de se ka ho asɛm a yɛntimi nwie na ade bi wo mamemfa madam Catherine no enkyerɛ yahwɛfoɔ no sɛ wokɔpɛ madam Catherine bi ato a wohwɛ box yɛ kram ya ɛyɛ madam Catherine sɛnea ɛteɛ no ni na wokɔdwa so any pharmaceutical shop ana herbal shop bi mu wokɔ na wokasa wopɛ madam Catherine tonic a wobɛnya bi bebia ɔman mu deɛ menim pharmacy ana drugstore wokɔ a wonya bi sɛ wokɔkɔ na woanya bi a wode hwɛ TV ni screen ne so yɛde telephone number bi ato hɔ ɛyɛ doctor number wode frɛ doctor na ka yɛ sɛ doc me patɔ me kɔ pharmacy ya no ɔmo so ɔmo ni bi makɔ ha ɔmo so ɔmo ni bi na menyi ni sɛ wobɛkɔ pharmacy bi a ɔmo ni bi san sɛ ate se paa na sɛ sɛ woba ɔman wei mu a tonic a nkɔfo ɛtɔ no paa ɛyɛ madam Catherine tonic nka ne yɛ nuanom maa no mu a mo wɔ nsa buo mu ha wo wode bi sɛ ɔbaa bi a na bisa na sɛ wo secret paa ne sɛn enti a wonni nsa buo mu ha wo sɛ wote yaw anaa sɛ nneɛma bi nhyɛ da nko yie ma wo wonya madam Catherine tonic na wo no mu a nsa buo mu ha wo ɛba na nsa ne nan na atwa me deɛ no ɛba boro so saa nneɛma no woyɛ ɔba a wo experience bi wobɛtumi akɔpɛ bi aho deɛ saa nneɛma no a ɛde yɛ madam Catherine no ɛne deɛ obi nso bɛhɔ akɔtɔ adi raw no ɛmfa ɛdeɛ nti ɛtumi yɛ nsabuo no ho adwuma ne sɛ ɛho saa nneɛma no wodi a ɛnna ma wo organs no function well organs no ɛwɔ nipadua no ɛno na ma ɛtumi yɛ adwuma yie yes enti sɛ obi a obɛdi fruits and vegetables ana ɔbɛtaa no madam Catherine no the organs ɛyɛ adwuma correct enti nyɛ manko a o sɛ bɛrima sɛ ikura no sɛ ohun sɛ yɛ ana mɛma mfa to ho bi mahu sɛ Ghana fo sɛ no aphrodisiacs yɛni gye ɔho yɛ paa na nso no ɛnyɛ ne kwan no wɔyɛ saa ɛbɛma yɛ natural way no sɛ bɛrima sɛ no adeɛ baako a ɛma wotumi yɛ bɛrima ɛne sɛ wobɛtumi ada yi okay enti na yɛ ana bɛrima sɛ ɔno deɛ bɛrima sɛ ɔmo da ahmakye no ɛna ɔmo te ɔmo ho ka ahmakye nti ɛba saa ne sɛ body no revive saa system no nyinaa time awada nti wobɛda na w'ani yɛ sɛ ɛte no wobɛhu sɛ na ade no nneɛma no yɛ adwuma kama wode ɔpa amɛ na hwɛ ɛbɛduru ahmakye no ɛmma ne mu so sansa wonna exactly enti na nyɛ ɛno nko a na ɛmfa nhye ne yie wadwene koraa no waana yi nafa na ne performance na ɛkɔ fam wo nerves body no nyinaa wo liver sei sɛ waana yi nafa wo liver ɛbɛhaw ɛnyɛ me na meka saa na nyame abɔ nipadua no enti wei sei madam Catherine sei no yɛhyɛ da sɛ obi a wontimi nna no wonom a wobɛda ama wahu sɛ wada ɛno na ɛboa ma wo brɛboɔ wo kidney wakoma wo nneɛma no nyinaa no ɛyɛ adwuma kɔrɛ sɛ bɛrima sɛ wonom na woda yie a mpɛn pii no wonhyɛ da nhia aphrodisiac o yɛyɛ adwuma asɛm wei a yɛka kɔ akyerɛ a mɛkyerɛ aduane bi a wodi a wobɛyɛ bɛrima all the time aduane bi wɔ hɔ woyɛ bɛrima na wodi a time bia womɛma sɛm bɛkɔ soro bɛrima complete enti yɛwɔ aduro bi sɛ ɛwɔ yɛ clinic kɔ a ɛno no ɛnyɛ aduro ɛyɛ aduane bi ɛne yɛayɛ te sɛ bi a ebi a obi yakɔtɔ aburo na yayam aho na yɛde asi hɔ aburo a yɛahata aho na yɛde asi hɔ wosɛdi a na obi bia ɛkɔ yie ɛno nyɛ aduro na akɔhaw na yɛ aduane a nipa nim sɛ ɛno nso tumi bua wɔ saa kwa ɛma bɛma yɛ bɛma saa sɛ mema obi di sesi a ɛnyɛ asɛm ketewa natural way natural saa nneɛma yi nyinaa Nyankopɔn abɔ ama yɛn o a ɛhia sɛ wokɔ totɔ wonom aduro bi nti sɛ ɛkyerɛ wo n'akwan a yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ koraa no a
Anema pio ha nipa betimi aya yare pa de ono wo de an ba yare na yare no so ma kakra konani yesese kokra ma fere se we si wo hene so aha also ba fere se o da sawa be ene na fansi ani na emma yare ehunahuna na emma yare nkan nto ho sa wo so nyame ama wa kwan bebre a e wo sa otimi fa so na wo de epre wo so wapom den de make akosi ne se enti enipa wodi de no en na be kire se de wadwene e be function se ya adwuma sia se de wani e be hunu ade wodi die en na be kire kwan be fa so wani betimi afunction ni na ye wodi die en na ma sa on se udi even carbohydrates protein hwan na se wa nya sa vitamins and minerals aye kan ho ase mu bia eno kra no se ebetimi digest and e free bit metabolism se onipadua no betimi atwetwe enema no nura godo a nipadua ne hia no na ntimi ntwetwe wodi enso na ho ama onipadua ne mfa so ha enti saa nema wenum na onom a emma enam a wawe aduane a wadi bibi foforo bi a wadi ne kwa emfa so a ewo se wunya no ewo se wunya ena eboa so ma efia aba onipadua no eno so pie aho ene detoxification se nipa eda no meka sa ade bia a obedi a enya ma onipadua no enkodi ena udi ma ne bros de be broso no eno na ada ne fi enti sa fi no ewo se hunam bia ne yi ni pie okay ebia tifi na abeko bia Johnson na Johnson enfifre enso betel ebi o ha obenwansi amef ni na detoxification enema ahodo aba oni padua ma oni padua no enhia no ene o se ba bontin sa na sa detoxification eni nyina no eye fruits ne vegetables na ya boabo no de aye endo no eno na ema o sa ne mani na no etimi ekoso ene nsuo pai eno so ya de ba akwa wo se ono ensuo ya ade ba ko a ewo se wonom na doc ebe so ne podium kakra ma me na se wo hwe ye da nwumre ya ye ma wo nkwa ho hia wo etimi sew edu ya woda anwumre se no nson ekopum no wotwe a emfa ni agro mentena fie enka se manya telenovela bi hwe abra esese wonya nimdie de fa opomden ho kwan ahodo a wo fa so a udidi a ebo ni padua no ene doctor di eni pi mama ehunu enema ekoso woni padua no mu a eye menu mienu ena ye gigie mu no ye kofa de mani padua na ne ama yare adoso enti se wantena o TV no ho na wanhwe enchire ene education e de ma wi a wanhwe a onkwa na so betwa tiawa abra onyankopon bra o de ma wo no enso ye enti ne ye kan se duru apomodin komo twetwe se ya mesrew bomodin na tena TV no ho number bia obehu o school ni so ay doctor number no bomodin na fa ade ba ko ma hu o doctor we hu no say obetena kasafonyini so a woni ne ho adanse eno de doctors bebre eyesa ebi nso di o mo ho adanse pa enso be ko no hu bibia papa e wo mu no ye de edi ho adanse a kirew se ye yense ntwerofo me kanfo doctor yamaw se ko ba se woni padua no ho atochema baabi ana wankasa wotena se na wo sese wo yi a utimu se enyema nkoyie wo nipadua no maame papa menji wo akyiye yenim wona yeto nsa from odwumadi esu Dr. Nas eye obi a waben na onimdie wo nipa pomuden ho hwe screen so pa telephone number na wo ho no wo de fresh si a wo se wo hwe Kumawood TV ena wa hunu doctor number no ena wo frɛ wo hawni nipa no a wa fa call no eye doctor ono nso wo Madam Catherine clinic wo fa wo de ohaw anase tibia na wo mu no a pese wo di ho adanse ana wo ka ho asɛm eche doctor no kane nyina che doctor no obemu akwankyere obekire wo ne yesese wo ye se esese wo tu ana ma na ba ne clinic wo a no ono ankasa tenase no hwe wa obehwe kama na ye di adanse se ya wanhwe a wonte ase na nipa etu ana ma akọ ho ne de mu di adanse no mu di ne ye pa emrepa mu no ye be mu ahunu adanse a enkofo edi fa Madam Catherine fo ho enye se yetia ne yetu mfuturo ede agu ani kona kosohwe ebia na wachinchine wabre wo pe baabi a wokọ a obetumi anya wapomode mapa ye kanfo Madam Catherine fo ede amawo tu anamon na obehu se ampa ye baabi a
yɛsa yareɛ ɛne baabi a yɛma nipadua no ɛfa ne ntoma pafira ɛwɔ apɔmuden mu doctor na wɔka sɛ ɛsɛ sɛ nipa yɛnum nsuo mmɔ na nsuo nso mmoa nipadua no yie ya ɔwɔ madam Catherine wɔ hɔ no ɛkyerɛ na deɛ bi obi a watɔ madam Catherine wɔ ne fie sisi ya no ɔn deɛ odidi anɔpa ɔnom odidi anɔpa no a ɔnom bi wɔn sɛ saa da no wobɛnom nsuo akyɛn da a wanom madam Catherine ɔho saa do no yɛhyɛ da yɛ ɛnna ɛbɛboa wa mo wa obi wɔ hɔ ɔte hɔ a nsukɔm ne no ne werɛ fi koraa sɛ bibi di nsuo okay otumi ka sɛ mede nsuo paa deɛ ɛwɔ hɔ a no wa kyɛ sɛ ne werɛ tumi fi the whole day no the whole day kwa no ɔnom nsuo ɛwɔ nipa bi wɔ hɔ saa ɛno nyinaa ɔyare ɛwɔ sɛ wo body no ɛnya nsuo all the time that thing doc mo doctors kura mo ka sɛ nipadua no ehia nsuo at least 75% or 70%. Ɛwɔ nipadua no saa na wo body no ayɛ no okay 75% nsuo wo sese a wobɔ ho wo mogya sɛ ne nyinaa yɛ nsuo wadwene ɛyɛ nsuo organs ne bi fa nsuo sin bi ahonti ti sɛ wo brɛboɔ waharawa sɛ wokɔtɔ aboa bi brɛboɔ na wode so mpɛ wohu sɛ pɛkyɛɛ mɛmrɛmrɛ ne nyinaa yɛ nsuo nsuo nkoa na organs ne bi te sɛ nkasɛɛ nom sɛ yɛ no nsuo wɔ mu yɛ ka kakraa bi na body no ɛntumi function well wabra wa no nsuo ebi a ɛyɛ Nyankopɔn pa bɛyɛ bosome bɛdi yɛ ni ɛbɛhyɛ da yɛyɛ nhyehyɛ bi wɔ yɛ aso yɛ hɔ a yɛkyerɛ nipa kwan a yɛfa so de nsuo ho kasa mekyerɛkyerɛ mu a nsuo no ɔn sɛ sɛ obi fɛnti ɛtumi de nsuo gu no so na n'ani ate ya dɛn na n'ani te na nipadua no hia nsuo nti na n'ani te ya na nyame hyɛ da yɛ nsuo a perform various functions nti sɛ nsuo sɛdeɛ obi a wafɛnti yɛde nsuo gu ne ho sɛ ɛma ne body no kenyan sɛ woyam nneɛma baabi nso wɔ hɔ ɛmfanhye ne na wonum nsuo a kenyan nea ɔkwan yɛfa so nom no ɛne sometimes ɛtumi modify nsuo ne kakra ɛtumi de adeɛ ketewa bi gum yɛ de ama wo nkurɔfoɔ baeɛ so wɔ hɔ nsuo bi yɛde ma ɔmo kaa ne yɛde aduro bi asom da bi ɔmbɔm sɛ nsuo deɛ ma ɔmo yɛ bi a yɛnkɔ I see ɔmo a ɛbɛyɛ ɔmo yɛwɔ bi wɔ hɔ a ɛyɛ kakra mɛkyerɛ ɛwɔ na sɛ nsuo no yɛtumi nom no sɛdeɛ teɛ naa a ɛnhyɛ fridge ɛmfa nsi gya so yɛnyɛ ne hwee ne temperature no bɔɔ no naa ɛne ɛwɔ fi hɔ a yɛtumi sesa temperature na ayɛ hye ana ɛbɛma na yɛ nwunu ɛno nso ɛwɔ deɛ ɛde yɛ ne nyinaa na kyɛ sɛ yɛamodify that temperature ebi wɔ sɛ yɛtumi modify content ɛde ade kakra bi so na ɛɛsa yare nti nsuo no deɛ na mmom at least ɛwɔ sɛ nsuo 1 litre bi deɛ anaa 1.5 saa baa ne nka sachet water yɛ a nya bɛyɛ mmiɛnsa akoa ɛyɛ ma nipadua no ɛsɛ wantumi anom nsuo koraa no sachet water yɛ a yɛtonton yi ɛsɛ sɛ wotumi nom mmiɛnsa ɛde average biribi te sɛ wo kidney sɛ ɔama ne nsuo a na kidney no adwuma a ɛyɛ ne sɛ ɛnura a wobɛnom na wobɛdi ɛhohoro aseɛ no na wadwonto adu na protein koraa no sɛ wonom wodi ma ne borɔ so a liver no bɛconvert nti protein no na ɛwɔ sɛ ɔhohoro saa de no nyinaa na wadwonto adu na wɔanya nsuo a ɔntumi nhohoro ɛfie no no gyina nti adeɛ a ɛma kidney sɛ ɛka no ɛkɔ nipadua no a yɛhyɛ da kyerɛ nipa
o se nipa o ho e obasa akra na se na so ho asisi wo so saa ne nsuo beku ama ipadua no I see and ye wo enema bi a ye kyerɛkyerɛ o ya so okay on saa vitamins and minerals na ku bi o e Ghana for tai enye I see na Doc, enka mahwefo ani beje ho pa we ye secret e wapomodi mu ani pan hyeda nim eno nso na mani pan kwatenten me pato wo hwa koso na hwe na doctor be ka kire na ya na kwatenten oye we oda okay ya medical kika ni nyina je so odi so se open ni je mo na yi tintia wa yara sabia e wuntimi o pe na unya fruits and vegetables yeah na unya madam Katrina madam Katrina na madam Katrina by exercise ni na kambo na e ma wo kwatenten okay anyi ni be da na fada na kambo no ya okay na edidi emu no ho ade a efre no ye me nipa kwatenten o se ana mo se bible ba bi say udi aduaba na bana ha han no esayare aduaba bia no ya na aba bi hye aba no me nipa aduaba bia na ba ewo mu no sa aduaba no mani pan kwatenten nti ye wanka ewo aduaba wo ye wo bofre eno nso wo aduaba wo ye wo watermelon eno nso so wo aduaba ewo mfinfin ye kase ye boba ye wo aduaba bebre a eno nso so wo aduaba wo mfinfin na futa pe efre na aba fufa no pumpkin bebrebe ye wo ba ku bi o alo bi tugu ni e apo bi na nkasa wo ho no eno nso wo aduaba wo inside aba no dan moringa aba ho enema bebre na aba ho I see sa eni aba no na aba no ya o se me bi o ha enti e wa dro bi o ha e de nua bi na ba na aye na ye long life so bi ba me fi na me di koko na me o powder bi okay ya na ma saka kakra na o de agu koko num na o de afra na wanom o se ne di eni am se we de me ana me eni obe aba dam no super oh enema eye agudie a e ho won fa so ma nipa no bebre na yakopon de ahye bibi ni o se oil say opa e sha asase ji so utu o pe gold no e sha wa asase ji so okutu asase enani tana yakopon de enua na ba no o de ahye ebi o ka de ne ebi wo inside I see yet you said that boa no de yenu oba na ma obia nyampa ubanyina to ba ko sachi ba ko kan say na ba no tare watermelon na ba no a e won finfin no black no o de odi watermelon na re na ba ne ka ho o mo say be ma na sa ade bi a aduane bi a me se ya ya mo e wo e ho ya me tai ka kire ko for se wo de o ko fi atwa watermelon se awa sasa powder ni bi da put that is obi a over renam o de me ko bi apete so no watermelon ne fasa powder fa pet ba be chama de enye dru bi a na wo ko no wow obi say na o say no ne nema ne nkoye me kire no saadi na me ka kire so de o so ya no so bia so a me so hye warm water na uyem efinya added da uyem ne saadi ni na e be ma the sa powder ni say nya bi ma na o di watermelon so ahoden de ubenya bi achefa ubenya ahoden ache se wo hwe Kumawood TV enanyumre ya
ne ye ka kire wo ne enwure ene se obema wapomuden ho ahia wo na sa ye wa hintasem bi a ewo nipa pomuden ho a sister maame me no mienu abrante a wo hwe ye nim ene doctor bi ye nipa papa nkanka mema no a mo sorry a manom aphrodisia manu a ene wanu ma sese nkura de onomu a nhunu hwe enye adwuma biem ene doctor kire ye niema ebema nipa nya nyinchere wo nipa ya pomuden ho ene enuaba hodo a me no mienu ye hia wo nipa duanum na ene ye ni se da ni bre bebre ene ye bre no tia ye kakra na minim se nyame adom a na wotwe se ne se odom yen na doctor etimi be kan yensa e wo ha ye besan e de wafa another dimension enyema foforo a ye be bie wani wo ho a e be ma nipadua na fa na ntuma pa afira se ko ba se wu panyin nkyere pa dia dwumadi we e be mo nyanyin nkyere doctor de kakra bi be so aman na doctor ekira kwan ba bia madam Catherine clinic for mo ene dwumadi a mudi wo ho nyina doc wo de e be tudwa amaye na afei se obi hia wo a doc e fa ene obehu kwan ahodo ben so na se obi hia wo obi wo hawo bia obetumi ene wadi nkomo na wo de atudwa e de amaye okay diarrhea cancer see no kwan pa e be bo nipa ne say diarrhea no nka eni kwan say ye okra Doc, I know they my own canon. Yami Aduma next week. Aha. I see. Okay. Clinic. Yeah. But people name na ampo. Okay. Great. I see. Okay. Okay. Benya bodika. Kuma Roman hands na wanya bodika ho. Take kwan so bia. Okay. Oko Madam Catherine. Okay. And that screen is 0278 626262. Doc, you better say papa pass it on safro. Oba na oni ababedi ahia. Doctor person obedi ni ho dance here. Wa kire na kire akwan se o Kumase buadi. Se o papomode mapa. Apomode aso ye papa no. Eno ni Madam Catherine clinic. Na Madam Catherine for ba o man mu no. Eburu emfinhia makumaku be se aduanan. Omo ache yie na omo adwuma de omo ayo madwen se omo manim guase ento wo mo. Enti se eba apomode dia to nsafre Madam Catherine for na ombejo. Doctor telephone number and that screen is on fa na any doctor any kita ho ya wie bia o how bia wonam mu wapomode ho de doctor wa ye krado e de ma say o to nsafre na no kwa ewia abiri bia obejo so na wabwa wapomode ewie peye me a me betra se di dwumadi ho kya me din ene Francis Ade dodo no e frame DJ Lofty ye to nsafre doctor anansa we doctor panipa e wo Madam Catherine clinic e wo Kumase ene ne mpatamu ye de asena bi e be ma MCR ene VTR afei camera e Kobe Frank okwa MCR ene VTR Loretta ene afei Augustina ene amoafo a e boa me edi dwumadi ebra mu nyina no odomdom ya next week ye be sign ene mo edi ehia biem ya kramo
And Yarwa do obey and Ajini Pejano Abosso, Yarebi to say, and Yare, Akumayare, Wadumwatsu, Wuntimin Didi, Obani Berima Wuntimin War. Me comfort a read naturopathic clinic at Dudona Efraye, Madame Katri Clinic Diamau, Madame Katri Clinic and Nam Homeopathy, Naturopathy Subetu Yarenina Efriho. Yane Kofa by the Madame Katri Tonic Abeja Maiso, a bois ni Pejano, Nitichu Edema and Ma, one woman Fichiko NCC ye. Sawono Madame Katri Tonica, a bow, Emma Winnipegiano, any year now, Boama Ufichi Conso Ayakama. Ye won't feed you our soya, dear Beja my soya, this shady Pegianimu, a year raw do a hinting na Eddie. Katri Clinic, Ewakumase, Asante Mantem Buadinia wo. Madame Katrin Clinic, ya ring na last tom. FD Yasha say Jadi Katu Imwajia to say a ye. And Yarwa do obey and Ajini Pejano Abosso, Yarebi to say, and Yare, Akumayare, Wadumwatsu, Wuntimin Didi, Obani Berima Wuntimin War. Me comfort a read naturopathic clinic at Dudona Efraye, Madame Katri Clinic Diamau, Madame Katri Clinic and Nam Homeopathy, Naturopathy Subetu Yarenina Efriho. Yane Kofa by the Madame Katri Tonica Beja Maiso, a bois ni Pegiano, Nitichu Edema and Ma, one woman will Fichiko NCC ye. Sawono Madame Katri Tonica, a bow, Emma Winnipegiano, any year now. Boama ufichi konso ayekama ye won fidi wa waso ye de beja man so ye de hwehwe di pagie mu eyi ya ro hodo ahintani nyina edi Katrin Clinic ewo Kumase Asante Mantem Buadini ewo Madam Katrin Clinic ya re nyina last tom FD ya hwehwe say Jadi Katu Imwajia to say eye. And Yarwa do obey and Ajini Pejano Abosso, Yarebi to say, and Yare, Akumayare, Wadumwatsu, Wuntimin Didi, Obani Berima Wuntimin War. Me comfort a read naturopathic clinic at Dudona Efraye, Madame Katri Clinic Diamau, Madame Katri Clinic and Nam Homeopathy, Naturopathy Subetu Yarenina Efriho. Yane Kofa by the Madame Katri Tonica Beja Maiso, a bois ni Pegiano, Nitichu Edema and Ma, one woman will Fichiko NCC ye. Sawono Madame Katri Tonica, a bow, Emma Winnipegiano, any year now, Boama Ufichi Conso Ayakama. Ye won't feed you our soya, dear Beja my soya, this shady Pegianimu, a year raw do a hinting na Eddie. Katri Clinic, Ewakumase, Asante Mantem Buadini wo. Madame Katrin Clinic, ya ring na last tom. FD Yasha say Jadi Katu Imwajia to say a ye. And Yarwa do obey and Ajini Pejano Abosso, Yarebi to say, and Yare, Akumayare, Wadumwatsu, Wuntimin Didi, Obani Berima Wuntimin War. Me comfort a read naturopathic clinic at Dudona Efraye, Madame Katri Clinic Diamau, Madame Katri Clinic and Nam Homeopathy, Naturopathy Subetu Yarenina Efriho. Yane Kofa by the Madame Katri Tonica Beja Maiso, a bois ni Pegiano, Nitichu Edema and Ma, one woman will Fichiko NCC ye. Sawono Madame Katri Tonica, a bow, Emma Winnipegiano, any year now, Boama Ufichi Conso Ayakama. Ye won't feed you our soya, dear Beja my soya, this shady Pegianimu, a year raw do a hinting na Eddie. Katri Clinic, Ewakumase, Asante Mantem Buadini wo. Madame Katrin Clinic, ya ring na last tom. FD Yasha say Jadi Katu Imwajia to say eye. And Yarwa do obey and Ajini Pejano Abosso, Yarebi to say, and Yare, Akumayare, Wadumwatsu, Wuntimin Didi, Obani Berima Wuntimin War. Me comfort a read naturopathic clinic at Dudona Efraye, Madame Katri Clinic Diamau, Madame Katri Clinic and Nam Homeopathy, Naturopathy Subetu Yarenina Efriho. Yane Kofa by the Madame Katri Tonica Beja Maiso, a bois ni Pegiano, Nitichu Edema and Ma, one woman will Fichiko NCC ye. Sawono Madame Katri Tonica, a bow, Emma Winnipegiano, any year now, Boama Ufichi Conso Ayakama. Ye won't feed you our soya, dear Beja my soya, this shady Pegianimu, a year raw do a hinting na Eddie. Katri Clinic, Ewakumase, Asante Mantem Buadini wo. Madame Katrin Clinic, ya ring na last tom. FD Yasha say Jadi Katu Imwajia to say a ye.
Enyarwa ahodoɔ bɛn ɛna agye nipadua no abɔ so. Yare bi te sɛ eniyare, akomayare, wadumu ato, wontimi ndidi, ɔbaa ne barima a wontimi nwo. Mekanfo Tahrid Naturopathic Clinic adodo na efrɛ Madam Katri Clinic di amawo. Madam Katri Clinic enam homeopathy naturopathy so betu yare nyina efri ho. Yene kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so. Eboa siesie nipadua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie. Sa wono Madam Katri tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama. Ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe nipadua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina edi. Katri Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ewo. Madam Katri Clinic yare nyina last stop. FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye. Enyarwa ahodoɔ bɛn ɛna agye nipadua no abɔ so. Yare bi te sɛ eniyare, akomayare, wadumu ato, wontimi ndidi, ɔbaa ne barima a wontimi nwo. Mekanfo Tahrid Naturopathic Clinic adodo na efrɛ Madam Katri Clinic di amawo. Madam Katri Clinic enam homeopathy naturopathy so betu yare nyina efri ho. Yene kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so. Eboa siesie nipadua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie. Sa wono Madam Katri tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama. Ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina edi. Katri Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ewo. Madam Katri Clinic yare nyina last stop. FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye. Enyarwa ahodoɔ bɛn ɛna agye nipadua no abɔ so. Yare bi te sɛ eniyare, akomayare, wadumu ato, wontimi ndidi, ɔbaa ne barima a wontimi nwo. Mekanfo Tahrid Naturopathic Clinic adodo na efrɛ Madam Katri Clinic di amawo. Madam Katri Clinic enam homeopathy naturopathy so betu yare nyina efri ho. Yene kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so. Eboa siesie nipadua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie. Sa wono Madam Katri tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama. Ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina edi. Katri Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ewo. Madam Katri Clinic yare nyina last stop. FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye. Enyarwa ahodoɔ bɛn ɛna agye nipadua no abɔ so. Yare bi te sɛ eniyare, akomayare, wadumu ato, wontimi ndidi, ɔbaa ne barima a wontimi nwo. Mekanfo Tahrid Naturopathic Clinic adodo na efrɛ Madam Katri Clinic di amawo. Madam Katri Clinic enam homeopathy naturopathy so betu yare nyina efri ho. Yene kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so. Eboa siesie nipadua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie. Sa wono Madam Katri tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama. Ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina edi. Katri Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ewo. Madam Katri Clinic yare nyina last stop. FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye. Enyarwa ahodoɔ bɛn ɛna agye nipadua no abɔ so. Yare bi te sɛ eniyare, akomayare,